DWUMADIE na kwenya se yɛntena se na yɛtumi atoa so atie wɔn nsɛm kronkron. Agya, yɛnya wo dɔ ho atenka ɛde sɛ wopɛ sɛ wogye yɛn nyinaa nkwa. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn atenatena yɛn ma obi biara wotie wɔn nsɛm kronkron ɛnya wɔn nsɛm mu nteaseɛ. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔkra biara wɔhwehwɛ wo nokorɛ ma wɔnom nya no yie ma wɔn nsɛmmisa. Agya, yɛsrɛ wo sɛ wɔhaw ne amane a yɛfa mu wɔ asetena yi mu no, yɛsrɛ wo sɛ hyɛ ano ma yɛn. Sɛ yɛhwɛ yɛn ho ahwɛ ni hɔ a yɛbɛtumi ayɛ. Agya, yɛhia w'ahummɔborɔ na yɛne yɛn abusua mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo tumi ne wo dɔ bɔ yɛn ho ban. Na yɛgye di sɛ ɛberɛ a yɛn yɔnko nnipa asua wo nsɛm no, wobɛbue wɔn adwene ne wɔn akoma mu ama wɔnom ate wo pɛ kronkron ase. Na yɛde yɛn akoma nyinaa gye di sɛ deɛ yɛanowa bɛtumi aka no ne deɛ ɛboro so wɔ nyinaa wobɛyɛ ama yɛn sɛdeɛ wopɛ teɛ. Agya, yɛda wo ase wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu, ɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa ating ang dating daan. This brother Eli Soriano. Twerɛ Kronkron ne bɛyia no. Mama nyina akɔ baba Tete Atempɔn ne wiase nyina Twerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmara ase. Ɛnɛ de yɛda Awurade ase. Sɛ wama yɛ n'akwanya. Sɛ yɛn nyinaa yɛnhyia mu. Ɛnɛ de anuanom na yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛyi na yɛbɛsua honhom nneɛma ama nnipa nyinaa nso atumi abisa wɔ ne nsɛmmisa na ɔmanya no yie. Nti Filipia mam hanom ɛne wiase afa na nyinaa ɔma yɛnhyɛ aseɛ prɛko pɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnsɛ mmerɛ ɛma mo brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye yɛ akɔma wo. Anuanom yɛnkye yɛ akɔma mo nyinaa nso sɛdeɛ mo kurom mmerɛ no teɛ ama nyinaa baabi biara a moahyia mu yɛn ɛyɛ abɛɛfo nimde foforɔ a aba na nsɛmpatere no ɛfiri kuro foforɔ so koraa no a yɛbɛtumi ahwɛ ne mmaa nyinaa no ne ade a yɛde di dwuma ɛde ka asɛmpa no akyerɛ amansan nyinaa. Ɛno na ɛkenya yɛn sɛ yɛde saa abɛɛfo nimdeɛ bɛdi dwuma wɔ akwaneasa ahodoɔ so ɛwɔ yɛn nsɛmpatere mu. Na yɛfa akwanya no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi a wiase no afa na baabi, ebi a na ɛyɛ anadwofa, ebi a na ɛyɛ ahomenakye. Yɛpɛ sɛ yɛfa akwanya no. Yɛfa akwanya no. Ebinom wɔ abibiman mu a wɔn nam satellite so wɔtie. Finland ɛnwanwa mpo. Radio ɛwɔ Manila akɔ akɔduru Finland. Na obi firi Finland etumi etieɛ. Na ne gye ho na ɔhwehwɛ anuanom akyiri akwan. Ɛnɛ yɛwɔ anuanom ɛwɔ hɔnom. Afei yɛn nkɔmmɔdi bie. Akwanya no abue. Yɛabue ato hɔ ama obi biara bɛtumi atie ahwɛ no mmaa nyinaa. Mpo nkɔmmɔdi afidie so. Wiase nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmara na Twerɛ Kronkron ho ntoma pa dwumadie. Yɛbɛtumi atie ne mmaa nyinaa. Sɛ yɛ satellite so, internet so. Nti yɛreto nsa frɛ mo. Ebi a yɛmmerɛ mu na asafo biara ni hɔ a ɛte sɛ a wɔnom ɛrehyeta asɛmpa no wɔ wiase afa na nyinaa. Ɛwere sɛ yɛgye di sɛ yɛ Kristo mmara nsɛm ɛwɔ Mateo nwoma eti 28 nkyɛmu 20. Nti monkɔ abɔnkɔyɛ amanama nyinaa ma asuafoɔ. Abɔmmɔ wɔ no so nhyɛ agya no wɔ ba na honhom kronkron din mu. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ na wɔnni deɛ mahyɛ mu nyinaa so. Na hwɛ, menem wɔ hɔ na nyinaa de kɔsi wiase awieɛ. Awurade Yesu Kristo ɛka sɛ monkɔ ɛnkɔyɛ amanama nyinaa ma asuafoɔ. Na Onyankopɔn ɛmo wɔne na ho mmɔborɔ mu anuanom a wɔ wiase afa na nyinaa. Sa pamamagitan ng ganitong technology. Umpisa na tayo, kapatid na Na yanam abɛɛfo kwantimpɔn so. Momma yɛnhyɛ aseɛ. Na yɛkɔ Naga City. Dawa homa no sɛ brother Dani Navales. Aseda nka wɔ Nyankopɔn.
Yɛfrɛ Pigao, Camarena Suo, ɔyɛ born again ni. Bakit po bawat relihiyon may kanya-kanya po silang pangalan ng Diyos? Isa lang naman po yung sinasamba nating Na Diyos. masemisa ne sɛ ɛbaa ne sɛn na. Bakit po, example po yung Jehovah. Yun po yung Diyos nila. Alam mo kapatid na Na nkurɔfoɔ bobɔ edin ahodoɔ de frɛ wɔ Nyankopɔn. mga tao kaya nagkakaganon. Ayaw kasi sumunod sa Biblia. Pag susunod ka kasi dapat ang susundin mo ay Jehovah ɛbaeɛ mfirinhyia mpɛn baako wɔ ha na no mu 14th century ɛna ɛdin Jehovah ɛbaeɛ. Na Kristo wuo akyiri bɛyɛ mfirinhyia mpɛn baako wɔ ha na Awurade Yesu Kristo wuo akyiri ɛbrɛ wɔ firi asase so kɔɔɛ saa brɛ na din Jehovah no ɛba. Yɛne adeɛ wɔ Yehovah dansedifoɔ nwoma no mu. Yehovah dansedifoɔ nwoma Momma yɛnkenkan. Ɛbrɛ a yɛdwendwene ne yɛhunu kwan a yɛbɛtumi afa so abɔ din Yahweh no ɛne yɛde yɛdin Jehovah no ɛbaeɛ ɛfiri sɛ nipa dodoɔ no a ɛnnim bɔ ɛfiri mfirinhyia mpɛn baako wɔ ha nan no mu. Ɛdin Jehovah no mfirinhyia mpɛn baako wɔ ha nan pɛ na ɛba na Yehovah dansedifoɔ koraa gye atum sɛ ɛdin Jehovah no anaa Yehovah no ɛnyɛ din a yɛnim tete Kristofoɔ ne adiyifoɔ no ne Yudafoɔ no amfa anyɛ adwuma. Momma yɛnkenkan wɔn nwoma Yehovah dansedifoɔ nwoma momma yɛnkenkan. Yɛadwendwene afiri Twerɛ nsɛm no mu. Kratafa ɛtɔ so wɔ ha baako ne aduɔwɔtwe baako. Aduɔkron baako. Ɔmo agye ato mu sɛ tete Kristofoɔ no asomafoɔ no wɔn mo nim edi Yehovah ɛfiri sɛ nnɛ Twerɛ Kronkron ne kasa nkyerɛ asɛfo wɔbaa nansia na wɔde baeɛ. Na so tete Twerɛ Kronkron Greek ne Hebrew Twerɛ Kronkron mu no ɛne Jehovah na ɔkɔ asɛm ne sɛ Hebrifoɔ atwerɛ mu no J inimu nti ɛbɛde na Jehovah yɛ Nyankopɔn di na abra J any alphabet no mu ana Hebrifoɔ atwerɛ mu. Hebrifoɔ atwerɛ mu no ana wɔn alphabet mu no J inimu nti wɔbɛyɛ dan no agye atum sɛ wɔ Nyankopɔn din de Jehovah. Ebinom sɛ Yahweh. Yehovah dansedifoɔ ne sɛ nkame ayɛ sɛ Yahweh no na wohwɛ nke ɛyɛ ayɛ sɛ tene nanso yɛmfa ne dwuma. Yɛfɛ sɛ firi mfirinhyia mpɛn baako wɔ ha na nipa dodoɔ no a ɛde nipa dodoɔ no a ne mu nti ɛna wɔn mo didi dwuma. Momfa nkyɛme nipa dodoɔ no a nyɛ hwehwɛmu. Ɔmo ne baabi edin Jehovah ne mpo firi baeɛ. Ɛbaa sɛ mfirinhyia mpɛn baako aha na ɛkyerɛ brɛ Awurade Yesu Kristo firi wiase na wɔn de baeɛ nti edin Jehovah emfiri wɔ Nyankopɔn mfiri asomafoɔ no so ɛyɛ nada nkanka wɔn a wɔn gye di sɛ saa Confucius som ɛna baako ne Zoroaster som ɛna yɛwɔ Baha'i faith wɔn nyame ne din de Baha'u'llah saa no mɛ wɔn saa nyame nyinaa nyɛ nokore sɛdeɛ wɔn foro wɔn nyame no biara ɛyɛ mfomsoɔ ɛfiri sɛ ɛnyɛ Twerɛ Kronkron na kwan ne no deɛ wɔatwerɛ no Twerɛ Kronkron mu no ɛyɛ deɛ wɔatwerɛ no wɔ 1 Corinthians 4:6 ɔsomafoɔ Paul kaa sɛ na monhwɛ yɛnsua na moanwenwene ntra nneɛma a wɔatwerɛ no nti adeɛ biara a wɔatwerɛ no ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛsua asafo a wɔtwerɛ Kronkron mu no yɛ Church of God Nyankopɔn asafo ɛbaa no sɛ yɛnu eti baako nkyɛmu baako Paul a wɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ no wɔ nua Timoteo de kɔma Nyankopɔn asafo a awɔ Korinto ne ahoteefoɔ nyinaa wɔwɔ Akaya man nyinaa mu ɛno nti Nyankopɔn asafo ne mu ɛwɔ sɛ yɛsua firi the wɔtwerɛ no mu ɔma yɛnte so na ɔkora asafo a wɔtwerɛ Kronkron mu yɛ Church of God ɛnye bi mfiri mu sikasɛm mu ntadehyɛ mu ɛwɔ sɛ ne nyinaa yɛtwerɛ gu Twerɛ Kronkron no mu
Any kwan said the Bishop Yinatra, the Twerɛ Kronkron waka when you about what you say. As a danka when Nyankopɔn da was. Nyankopɔn hyira when no other fool. Edama say, every Naga City, yawo, who will be our no so one man so. One I turn suffer one mini be. Now, you surround to me, Abisam Nsɛmmisa. Brother Elementary, I come out. But when Nsɛmmisa, yɛnsa, yɛdi kan no. Ɛpɛ me bisa sɛ, idi nturo no ɛda so wɔ hɔ anaa? Na idi nturo no, obi ahwehwɛ akyiri akwan. Tetefoɔ no, abra nipa bɛyɛ bebree no, wɔn ahwehwɛ idi nturo no akyiri akwan anaa? Masɛ me sɛ toss me no fa Genesis nwoma no ho atinsia nkyɛmu mmienu. Na ɛsɛ Nyankopɔn ɛma ware nipa mama. Wɔne wɔn de da. Abere biara mɛtɛ wɔn ka no. Wɔsɛ Nyankopɔn ba yɛ baako pɛ wɔne Yesu. Enti saa nipa no anankrɔfoɔ no a yɛka wɔn ho asɛm. Sɛ Nyankopɔn ma no wɔyɛ hwan nom. Saa mpanyinfoɔ aduonu nan no. Engineer yedase wanu asɛmmisa na ware ebia obegye yemre nyina so bebo ye homode se betumi atwa so a yedase se wo ba bie idi nturo no ana Adam ne Hawa ye pam wo no firi mu no aye obofo obi kerubim ne pam wo no nti obi ara ntumi enni akire bio. Eyetura dan kwampo betumi afiri ho aba. Nanso enipa amu wɔ Nyankopɔn nti yɛmu ni sɛ ɛyɛtenabea papa bio. Momma yɛnkan Genesis nwoma no eti miɛnsa nkyɛmu aduonu miɛnsa Genesis 3:24. Na wapamu nipa firi idi nturo mu na wɔde kerubim bɔfoɔ a okuta kranta na nam de besi nkwadua no nkyɛn. Na wapamu nipa no na wɔde kerubim ne wɔ gyaframa fe na edi ahim besi idi nturo no anim apueɛ fam ne sɛ wɔn ɔkwan a adekɔ nkwadua no ho. Nkwadua no abra wo Nyankopɔn pam nipa firi saa turo mu no ɛbɛyɛ biaye ɛyɛ akyiwade sɛ nipa bɛkɔ saa turo no. Ɛnna so nte sɛ deɛ teɛ no bio. Ɛwesɛ Noah no mo abrɛ so. Ewiase edi kan no ɛsɛe na abunu ani kɛseɛ no paapaae. Ɛhɔnom na asase wosoɔ no ɛno na nnɛde asase wosoɔ ba. Yɛne deɛ atwa no wɔ Genesis nwoma tinson nkyɛmu du baako Genesis 7:11. Noah di mfirinhyia hanson no bosomi yɛ tɔ so mmienu no da du nanson soɔ da no ara abunu kɛseɛ no nsuo ani nyinaa paapaae. Awɔsoro mpoma buebue. Ese a tectonic plate anaasɛ asase ani bunu kɛseɛ no. Esiane ɛyɛ nsuyiri no ahoɔden nti asase ani bunu nyinaa paapaaeɛ. Noah abrɛ so asase wosoɔ si. Ɛno akyiri yɛwɔ de yɛfrɛ ne sɛ asase ne apo mpaapaamu. Saa abrɛ no na esiiɛ. Noah nana no brɛ so ɛna asase mu kyekyɛeɛ. Yɛnkenkan Genesis 10:25 Genesis nwoma ti du nkyɛmu aduonu num.
na eba wo emma baanu de odi kan no din de Peleg efese na ennamu na wɔkyekyɛ asase mu na ne din de na ne nua din de Yoktan Noah nana Peleg aboro so na asase mu kyekyɛe enti ɛna abode mu nyansapɛ de suafo adwena wɔ mu ekuta wɔ mu nne no medi kakra be wagidie kakra wɔ mu sɛ asase no sɛ amusi asase na yɛ baako pɛ na yɛ asase mua baako ɛfrɛ ne sɛ Pangea nanso esane tectonic plate anaasɛ asase ani bunu na ɛdaadaa na ɛwosowosoyɛ no ɛna ɛpaapaeɛ na ɛde nsakyerɛeɛ baeɛ woyɛ engineer yi deɛ na woyɛ obi a woyɛ kwan deɛ wonim and the tectonic plate no ɛne sɛ ɛbɛgyina yɛde asase wosoɔ ba eti asase wosoɔ baeɛ no na asase paapaeɛ no ɛna de asase nkyekyɛmu baeɛ wɔn abarima sɛ wɔhyɛ ne nso a hwɛ ɛyɛ South America ɛne bibiman no asase kane na yɛ baako na yɛ asase baako na bom wɔn mu wutumi hunu sɛ nansia na mu kyekyɛeɛ na mewɔ gyidie kakra wɔ mu mewɔ gyidie kakra wɔ saa wɔn hwehwɛmu a wɔn ayɛ no mu ɛne yɛwɔ abɛɛfo nim deɛ bi a yɛfrɛ ne sɛ magnetic signature of rock ana aboɔ mu ahyɛnsodeɛ na saa aboɔ yi wobɛhunu yɛn wɔ asase na tefi do mantam mu ne asase no anaafoɔ mantam mu wobɛhunu sɛ aboɔ na ɛwɔ hɔ nom no din sɛ onua baalo si yɛnkenkan na sɛ na ɛnɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ ɔmohwehwɛ fam ɛne asase adesua ho no agye ho akyinyɛ bɛpem ne sɛ asase no ɛyɛ tectonic plate no yɛn ne adesua ahodoɔ wɔn ma yɛ sɛ kuta magnetic signature and a magnetic orientation and aboɔ mu ahyɛnsodeɛ yɛhunu yɛn wɔ aboɔ no ahyɛnsodeɛ aboɔ no nkwanta ahodoɔ so na yɛn kuta aboɔ mu ahyɛnsodeɛ adekoro ɛwɔ asase no mu wohwɛ asase no hye ahodoɔ so a ɛhɔ nom aboɔ no din sɛ wohwɛ South America asase no ɛne abibiman asase no a kane na yɛ baako nanso bere bi baeɛ a emu kyekyɛe sɛ magnetic signature anaasɛ aboɔ mu ahyɛnsodeɛ no a wohwɛ South America aboɔ bi na wohwɛ abibiman mu fa nso aboɔ no a ɛyɛ edin sɛ sɛ woka bɔ mu a ehyia yɛn kyerɛ sɛ kane na yɛ baako na baako ntam watete yɛn tena wɔ Twerɛ Kronkron no nkyɛn megye Twerɛ Kronkron deɛ megya bɔde mu nyansapɛ ne mu deɛ di ade ntira Twerɛ Kronkron ne nka sɛ no wɔ abere so no ɛyɛ bu no kɛse na ni paapae Pagkatapos bi a ɛyɛ asase no ɛyɛ aboɔ na wɔaseɛ na ɛkata bu nsuo ani no ɛpaapae nti ama foforɔ so ntam teteyɛ abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ ayɛ mu hwehwɛmu ahunu sɛ South America ɛne abibiman no atifi fam abibiman no atifi do mantam no ɛhɔ nom aboɔ no ahyɛnsodeɛ no de hyia mu a esi ɛka si ani pɛpɛɛpɛ ebia na kane na yɛn mu nya aboɔ ebia na ɛyɛ asase no mu ntutuyɛ na mfie bebree akyi no anti wobɛhunu saa aboɔ no na yɛn esi yɛ wɔ ana wohwɛ ɛyɛ boɔ na ɛwɔ South America ɛne abibiman ntam atifi do mantam watumi sɛ din sɛ ɛna magnetic rock no wotumi sɛ ni sɛ na so wohwɛ ne yie paa ne nyinaa yɛ pɛ kane na ne nyinaa yɛ pɛ saa mmoawa nyinaa ne nyinaa yɛ pɛ yɛwɔ mmoawa a wɔdin sɛ a yɛhunu no wɔ mmeammea ahodoɔ wohwɛ mmoawa ahodoɔ yi a ɛwɔ nkura yi so a wɔn din sɛ na yɛn kwan yɛ adanse ɛkyɛ sɛ kane no na ɛdin sɛ nti deɛ yɛ baako bɛhu mmoawa ahodoɔ
eti yentumi nkan biribia watenase ba ko mu wie nanso Noah bro so di nturo mu On the notion that God caused it to be guarded nsu yiri no eba ye na sey hindi na nakita ng tao yon. Ngayon doon sa 6:2 naman ng Genesis na ang mga anak ng Diyos ay nag-asawa ng wo Genesis ngoma ni mu no wala namang abra nipa mama ware abra Nyankopon emma ware enipa mama no tete no akwanya foforo biara ni ho se befro bi se Nyankopon ba mga anak ng Diyos yan tinatawag yan na se yi nipa sefo firi ho a abofo no ye frɛ wɔn so se Nyankopon emma wɔ Twerɛ Kronkron ni mu nakikipag-usap ang Diyos kay Job. mama menken kanim kyerɛw Job ngoma no eti aduasan wɔtwe nkyemu 9 na Nyankopon ne Job kasa wɔse he na wɔwɔ bra meto asase fapem sɛ woni mu akan hwan na wɔde ne susu yɛ to hɔ woni mu ana anaasɛ hwan na wɔsa so homa ɛdeɛn so na wɔde ne nyina so siye ana hwan na wɔde ne twa so tibo to ye bra de kyeyan nsroma bo mu to ahurisie dwom na wɔsoro dom nyinaa bo wose no ana Nyankopɔn ma nyinaa bo wose no Yung mga anak ng Diyos, sons of God, nung ginagawa ng Diyos ang mundo, ahay no Nyankopɔn ma no ɛbra wo Nyankopɔn ɛbɔ soro no yɛn yɛ wɔ soro dom ɛbra wɔde asase fapem to hɔ no ang tinutukoy ng mga anak ng Diyos diyan, mga anghel, engineer. Nyankopɔn ma no bo wose Nyankopɔn ma wo bo wose no yɛn yɛ abɔfo nti Nyankopɔn ba foforo biara ni hɔ a ɛba yɛ mga anak ng Diyos, implying na mga anghel yun. je abɔfo nti ɛbra Mose ka sɛ ɛbra Nyankopɔn ma ehunu sɛ nipa mama ho yɛ fɛ no Genesis 6:2 na wɔware wɔn na Nyankopɔn ma hunu nipa mama sɛ wɔn ho yɛ fɛ no na wɔware wɔn mu dodo a wɔpɛ nti deɛ ɛba yɛ ne sɛ wɔn wo yɛ no wɔn wo abrane ɛwɛ sɛ wɔn awo no afra adin fra ɛwɛ sɛ abɔfo wɔn mo nyɛ nipa dasani wɔn yɛ ahonhom de wɔn mo nso wɔn bɛfa nipa tibia na tena mu sɛ de bɛ obetumi aware nipa mama ampa sɛ sie mama yɛn kenkan Yuda ngoma eti baako ɛnkyɛm nsia Jude 1:6 na abɔfo a wɔnkora wɔn mpeninie na mmom wogya wɔn ara wɔn tenabrɛ no ɔde daa ahoma akyekyere wɔn akora wɔn esum kabii mu ama dakɛseɛ no atemu abɔfo no a wɔn mankora wɔn mpeninie no na wogya wɔn ara wɔn tenabrɛ hɔ no yanken kan brafo kasem na abɔfo a wɔnkora wɔn ara wɔn mpeninie na mmom wogya wɔn ara wɔn tenabrɛ no ɔde daa ahoma akyekyere wɔn akora wɔn esum kabii mu ama dakɛseɛ no atemu yɛ wɔ abɔfo binom wɔ hɔ no a wɔn mankora wɔn tenabrɛ di kan ne sɛ ahoho ɛwɛ sɛ abɔfo deɛ yɛbɔ wɔn sɛ ahonhom nanso wɔn anya wɔn tenabea hɔ nti wɔn fɛ nipa mama ware ɛwɛ sɛ abɔfo betumi atena nipa ho nam biom te sɛ abɔfo no a ɔde ne ho kyerɛ Abraham no a Abraham no wɔn kɔ Sodom ne Gomora no sɛ de betumi ahye Sodom ne Gomora na wɔn fa wɔn nipadua wɔn fɛ nipa tebea tena mu na wɔn de wɔn ho kyerɛ Abraham enti Abraham brɛ wɔn aduane wodi yɛ no sɛ nipa no wɔn mfiri nipa mu saa nkurɔfoɔ na Abraham hyia wɔn abɔfoɔ na wɔhyia Abraham no wɔn aduane no ɛwɛ sɛ abɔfoɔ ho ɛdene wɔn fɛ nipa mama ɛna wɔn wɔre nipa mama wɔn wɔwɔ abrane saa abere no Onyankopɔn bu fuiɛ na bere Onyankopɔn bu fuiɛ no wɔsɛ wiase edi kan no na Noa nko a ɛna wodi bem Onyankopɔn anim Noa ɔno na wodi mu wɔ na wɔn toatoasoɔ mu
ɛno na Nyankopɔn gyina so gye no nkwa asɛm wɔ se wɔno ne wɔ nipa wɔdi mu no yɛsɛ ɛyɛ no wɔ ne n'abusua nko a ɛna wɔnom ɛnidi dɛm ana wɔnom pɛ na wɔnom ansɛe abɔfo a wɔte wɔ Nyankopɔn so atua no na wɔ abusua wɔn nko a na wɔn nko a na nya nkwa abɔfo na wɔntumi amfa wɔn ho ankoa na wɔwɔ ama no ɛne na abusuafoɔ abɔfoɔ ɛwɔ ma abɔfoɔ ma no a wɔn ne nipa mama wɔwɔ wɔn no wɔn nyinaa ho koae nti deɛ wɔn yɛ sɛ wɔn fa nipa ne pedua ɛtena mu na wɔn ne nipa mama awarewareɛ ɛfiri sɛ abɔfoɔ mu ne honamdua no wɔn mu ntumi ɛnware nipa mama nanso nipa honamdua biara ni hɔ saa abɛn nti hia sɛ wɔn koa na afei wɔn wɔwɔ abrane sisi yɛbɛtwa so tiawa a mama yɛnyi engineer na no yɛ ne ma no saa mpanyinfoɔ aduonu nan no a na wɔwɔ ahenwa no so no wɔyɛ henefo presbyteros yɛkyerɛ sɛ brɔfo kasɛm sɛ presbyterians na wɔde batagalo kasɛm wɔkyerɛ sɛ mpanyinfoɔ ɛno nkyerɛ sɛ wɔn anyini ama mo abɔdwe sɛ prafam na ɔmo akyea ɔmo mu nyinaa kyeakyea saa mpanyinfoɔ yi a wɔtwerɛ kronkron no mu no yɛbu wɔn sɛ wɔn a ɛwɔ tumi radio on tene petro ɛkaeɛ bɛyɛ mfie dumiɛnsa ɛfiri sɛ Yesu Kristo asomafoɔ no wɔfae no wɔamfa asomafoɔ nkɔkorafoɔ wɔfa n'atipɛnfoɔ na bra Kristo edi mfie aduasa no enti mpo Petro di mfinhyia aduasa mpo na yɛbu ne sɛ wɔyɛ panin ɛwɔ asafo no mu 1 Peter 5:1 ase me a meyɛ opani bi ne Kristo ama ne hunu ho dansefoɔ ne animonyam wɔre bɛyi no wadie no fafafoɔ nso metu mpanimfoɔ no fo sɛ monyɛ ne Nyankopɔn ne nyankwa wɔwɔ mu mu no mohwɛ wɔn so ɛnyɛ wɔhyɛ so na mmom ɔdɔmu sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn pɛ ɛnyɛ dufudi penti na mmom akoma a ɛpɛ nti ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔdi asafotoɔ no so bakɔma na mmom monyɛ nhwɛsoɔ ɛma enyankuo no ɛno nti mpanimfoɔ a yɛreka wɔn ho asɛm ɛwɔ asafo no mu yɛ wɔn a wɔtum te sɛ Petro nom na mpanimfoɔ a ɔwɔ mu no metu wɔn fo meyɛ wɔ pani sɛ monyɛ ne Nyankopɔn nyankwa ɔwɔ mu no sɛdeɛ Petro si ne fo sɛ ɔno nso yɛ pani ɛna saa mpanimfoɔ a na wɔtu wɔn mofoɔ no ɛyɛ asafo no mu adi kamfoɔ yɛfrɛ wɔn sɛ mpanimfoɔ ɛwɔ mu sɛ wɔn mu susadeɛ nanso yɛbu wɔn sɛ wɔn yɛ mpanimfoɔ 1 Timothy 4 wɔn a yɛnkan Timothy nwoma di kan ti na nkyɛn mu 12 ɛma obi mu wabrante a wɔyɛ no animtia na mmom yɛ agyidifoɔ hwɛsoɔ ɔkasa mu abrabɔ mu ɔdɔ mu gyidie mu ahotee mu Timothy abra na usa no ɛna ɔbɛyɛ asɔre pani ana odi kanfoɔ nanso Paul ka kyerɛ Timothy sɛ ema obi mu wabrante a wɔyɛ no animtia na mmom yɛ agidifoɔ nhwɛsoɔ woyɛ agidifoɔ nhwɛsoɔ no kyerɛ sɛ woyɛ ɔpanin ɛde Petro kaeɛ no sɛ monyɛ nhwɛsoɔ ma nyankuo no nti woyɛ nhwɛsoɔ no kyerɛ sɛ woyɛ panin wɔ asɔre no mu nti wɔn a yɛbu wɔn sɛ wɔyɛ mpanimfoɔ wɔ asafo nyɛ sɛ wɔn ɔmo anyiniaa ma na esi nyinaa tutu na bɔdwesa yɛ kuhaa ɛnyɛ saa na ɛpa atwere Nyankopɔn ahenwa no anim no yɛwɔ ahenwa aduonu nan yɛatwa ho ahyia ahenwa aduonu nan na atwa wɔ Nyankopɔn
ahen wa ho ahia wo soro ahemam no yɛnkenkan adi 79 nkyɛmu nan Revelation 4 verse 4 na ahen wa aduonu nan atwa ahen wa no ho ahyia na mehunu mpanifo aduonu nan sɛ wɔtete ahen wa no so hyehyɛ ntade fitaa na sika botire bobɔ wɔn ti saa mpanifo yi wɔn mo wɔ abotire ebinom kan a na wɔn ka sɛ yɛkasa mpanifo a wɔanyini te sɛ menanaba wɔanyini ama n'ani so nyinaa yɛ kusu na yɛnom ne mpanifo a wɔte Nyankopɔn ahenwa no ho wɔtwa ho ahyia yɛnom yɛ Nyankopɔn aboafoɔ a wɔnom ɛhwɛ ɔsoro hɔnom adwuma Momma yɛnkenkan Ephesians 1:21 Efesofoɔ ti baako nkyɛmaduonu baako mpanyinie ne tumidie ne ahoɔden ne wurayɛ nyinaa nso ɛne din a wɔde toɔ ɛnyɛ wiase ha nko na mmom wiase a ɛreba no nso mu na wɔde ade nyinaa ahyɛ ne nan ase na wɔde no ayɛ nneɛma nyinaa so tire ama asafo no Kristo yɛde no ayɛ ade nyinaa so tire wɔ asafo no mu nyɛ no nko na mmom mpanyinie ne tumidie ne ahoɔden ne wurayɛ nyinaa nso ɛne edin a wɔde toɔ ɛnyɛ wiase ha nko na mmom wiase a ɛreba no nso mu ase mpanyinie ne tumidie ne ahoɔden ne wurayɛ nyinaa nso ɛne din a wɔde toɔ ɛnyɛ wiase ha na mmom wiase a ɛreba no nso mu enti wɔsoro hɔ no yɛ wɔ mpanyinfoɔ aduonu nan nanso mɛnwene sɛ ɛyɛ obi a woyɛ onuabarima megye sɛ wate aseɛ engineer afei Momma yɛnkɔ Basic City na brother Eli ne brother Daniel Openi Alex Wisdano ni Nsɛmmisa ne sɛ adeti na Wiase yɛwɔ mu yɛwɔ nsɔre bebree na so yɛ nyinaa yɛgye sɛ Nyankopɔn baako pɛ na ɛwɔ hɔ yɛda wase anuanom a ɛwɔ Basic City na Nsɛmmisa ne sɛ adeti na yɛwɔ nsɔre bebree no na ɛwɔ wiase na so yɛgye Nyankopɔn yɛ nyinaa gye Nyankopɔn baako die nyɛ nokora ɛnyɛ nipa nyinaa na gye Nyankopɔn baako pɛ die yɛ nyinaa yɛ nsom Nyankopɔn baako sɛ yɛ nyinaa yɛsom Nyankopɔn baako a ɛna yɛ nyinaa yɛgye Nyankopɔn baako die anka nsɔre nnɔɔso nka baako pɛ wɔ Twerɛ Kronkon no mu aporɔ ne ɛbɛbɔ deɛ nkyɛ yɛwɔ nsɔre bebree no wɔ ewiase ne sɛ ɛsono wɔn mu bi a ne wɔ ne nyame yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma Galatians 4:8 nanso ɛbra mu nim wɔ Nyankopɔn no mosom wɔn a wɔn som wɔn nyɛ nyame no sɛ nkoa na afei yɛ mu ahunu wɔ Nyankopɔn anaasɛ wɔ Nyankopɔn mo mahunu mu yi adɛn na mo asane mo akyiri bi yɛkɔ honhom mo nsɛm nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ mmerɛ na edi hia no ho na mopɛ sɛ bofiri aseɛ foforɔ som bio Asomafoɔ Paul ka kyerɛ Galatifoɔ no tete mmerɛ mu saa bere no ɛbra mu nim wɔ Nyankopɔn no mosom wɔn a wɔn som wɔn nyɛ nyame no sɛ nkoa enti na enipa esom wɔ Nyankopɔn ɔmo enipa sonsom nyame a wɔn som wɔn nyɛ wɔsonsom nyame a bresuom ne nokrom nyɛ nyame ɔmo nyɛ Nyankopɔn te sɛ Buddha ɔnyɛ Nyankopɔn nanso ɔyɛ Buddhafoɔ nyame ɛna ɛno nso wontumi mpo sɛdeɛ nipa ne ti biara a wɔwi ase enipa pɛpɛm ɛda so gye di sɛ Buddha yɛ nyame nipa billions ɔmo bu ne sɛ Buddha yɛ nyame nti yɛfa mo Buddhafoɔ
Na so Buddha nya no kra Nyankopɔn. Mane da so ne say Buddha onye nyame, onye Nyankopɔn. Oyatro nyame na so wona wogini die ne ye nipa pepem billions. Enti say ye hwe edom agino die na no nkyere say ofri Nyankopɔn. Timi dem manje dom ni. Buddha fo mo ye billion de padodo no anye Nyankopɔn ni. Nti omoji Buddha die ntu beka so mo na ye no kra safo so wo mo do so ntia. Na Twerɛ Kronkron Yehowa Twerɛ Kronkron wo mo bɔ mo tum na de bae 1400 mfiempem ba ko wa hanan wachi na di edin Yehowa e bae nanso ene ni padodo no agi di sɛ Nyankopɔn din di eye Jehovah da se di fo mo ye 6 million nti hwe ni pop 6 million ya da won sɛ Nyankopɔn din di Yehowa nti wo de ya ba kɔsɛm hwehwɛ mu kakra bi pa obehunu sɛ na da eno nkyɛ no anom nyɛ no kore sɛ enipa Nyinaa di Nyankopɔn baako di nya no kore. Tete Atempɔn mu Church of God International Safi mu no eye chiwa de so bekum wankasa wotamfo kra. Kristo meransem no ase to wonyankoma na diane ni mane nsuwo no mfa ne bone che no. Na so nsoro foforo. Wo ya ne tamfo a wano mo bekum. Eno ntia wona safo mane suro. There is a one mahunu a witness protection program. Oma kunkum nipa bebre. Ya wo nsore ni asumuke bi no omukum nipa. Na so mo ya Kristofo dabi. Yene manu yie ma wo nsɛmmisa. A free Pasig City. Nsɛmmisa no begidi say Nsɛmmisa ne say Papa me yemre mu senchene da so ye adwuma na oni ama menyi wono Philipia mam no senchene bebre no ana ekoso na so nya Nyankopɔn senchene so Nyankopɔn senchene no emfa sunsun so bone mre nipa Kristo oye senchene na o awufuo ewu ye no wonya na won sa ayarofo ya de na so na senchene no won mo ye no ye tie sika ansa na nkrofo akwa ama wonom wo gisika omo ka se eye Maria awon obabunu no omahunu ni suo se finani ase ba de omo ye ne se omo bone etokuro ehye nani ase de se nkyene no nane a na adani nsuo mu se Maria honi no tumi wo ni suo firimu ba wote ni suo nti ne padodo no akwayi sika akọ se yenye nsenkyerene ma wonti nsenkyerene no anya no ne gidie nyina so de obagina so aka se asori we firi Nyankopɔn yenkenka na Matthew 24:24 na Kristo atrofo ne yadifo atrofo besori na wabɛyɛ nsenkyerene akɛse ne wanwade akɛse se betumi a betumi abasa wo bedada wona wayi wono mpo Ombeya nsenkyerene de adada nipa enti Twerɛ Kronkron ne mu no enye nyina so de nsenkyerene na nya no ne wugidie nyina so ye wo nsenkyerene bebre
Empo abonsamfo kora tumi yɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ. Yɛnkenkan yɛn wɔ Sɛbohano kasa mu. Na adiifo atorofo bɛsɔre no wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ na anwanwadeɛ akɛseɛ. Asɛ betumi abɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn mpo. Ɛnɛ nsɛnkyerɛnne bebree no a ɛna wɔn yɛ sɛ wɔdedaadaa nipa. Na so bɛgye nsɛnkyerɛnne di a Onyankopɔn nsɛnkyerɛnne na megye di. Ɛnɛ yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bi wɔ hɔnom a wohwɛ a wobɛfiri sɛ ɛyɛ ama Nyankopɔn ɛda ana wɔte nkurɔfoɔ na ada asɛm ɛde nipa wɔn ama ne afiri kwan tenene so. Ɛnɛ hwɛ nsɛnkyerɛnne bebree no ana wɔ wiase. Ɛso dodoɔ no amfiri Nyankopɔn. Ɛna Nyankopɔn asɛmpakamfoɔ wɔyɛ mmerɛmu ho hia sɛ wɔyɛ nsɛnkyerɛnne na wɔatumi de ho adanse sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn. Hwɛ onipa kɛseɛ baako a wɔtena asase so wanyɛ nsɛnkyerɛnne da. Yɛnkenkan John 10:41. Na nipa pii baa ne nkyɛn na wɔkaa sɛ Yohane anyɛ nsɛnkyerɛnne bi deɛ nanso nneɛma a Yohane kaa no oyi ho nyinaa no yɛ nokorɛ. Na nipa bebree no agye no di. Yohane suboni ɔyɛ nipa kɛseɛ. Ɔyɛ Nyankopɔn sɛmpakani kɛseɛ. Nanso wanyɛ nsɛnkyerɛnne biara. Sɛdeɛ Yohane hwehwɛ mu no te dodoɔ na ba ne nkyɛn bɛka sɛ Yohane anyɛ nsɛnkyerɛnne bi deɛ. Nanso nneɛma a Yohane kaa no oyi ho nyinaa no yɛ nokorɛ. Na nipa bebree no agye no di. Yɛnkyerɛ sɛ Yohane suboni wanyɛ nsɛnkyerɛnne, wanyɛ anwanwadeɛ na nti wopa kyerɛ sɛ ɔmfiri Nyankopɔn no daabi. Nokorɛm ɔyɛ Nyankopɔn nipa nanso wanyɛ nsɛnkyerɛnne biara na barima William. Asɛmmisa foforɔ bi nso wɔ hɔ ana? Nyankopɔn ne mmara nsɛm bɛn na wɔwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma wɔ Twerɛ Kronkron mu ne yɛnya dankwa. Onua wonim. Yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bebree no awo na wɔ Twerɛ Kronkron. Wodi Mose nkyerɛkyerɛ akyi a wonya nkwa. Ɛfiri sɛ nyɛ no na yɛ mmara nsɛm ma yɛ mmara yɛwɔ mu. Yɛnkenkan Acts chapter 13:39. Asomafo nnwuma ati dum yɛnsa nkyɛmu aduasa nkron. Na nneɛma a montumi ne ho bem Mose mmara no mu nyinaa. Ɔyi mu na obiara wɔ gyidie no di ho bem. Akristofoɔ mmerɛ mu deɛ yɛntumi nya nkwa sɛ yɛbɛdi Mose mmara so a yɛnya nkwa sɛ sɛnea SDfoɔ no yɛ no. Wɔnom ayere wɔ mo na mosi Mose si de yɛ kɛntene. SDfoɔ nyɛ asomafoɔ no ni. Wɔnom da so esisi kɛntene sɛ wɔmbɛdi Mose mmara nsɛm no. Sɛ mmara nsɛm du na mosi so de yɛ kɛntene. Ɛyɛ mfomso wɔ mmara nsɛm no. Ɛnyɛ mmara nsɛm du bio ma mo bu mfu. Mede me obi a mekasa pɛmpɛm. Ade nti ɛna mobɔ obi asu. Sɛ mmara nsɛm du no nkwa na mode mo gyidie gyina so a ade na mobɔ asu. Bebisa SDfoɔ no sɛ subɔ yɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm na wɔn sɛ ane. Mmara nsɛm du no Kristo ɛna Kristo bɛyi firi sɛ wɔsesa asɔfodie no a ɛka sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso nkyɛmu da hɔ Hebrews 7:12 wɔsakyerɛ asɔfodie no ɛka sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso yɛasesa no dada yɛasesa firi Mose mmara mu akɔ Kristo mmara mu. Mmara nsɛm no ɛna so nyɛ Mose mmara bio. Galatians 6:2 asɛ mo nsɔ mo ho ne so a bi a na saa na mode bɛhyɛ Kristo mmara no ma. Akristofoɔ abrɛ so. Mmara nsɛm no yɛ Kristo mmara nsɛm.
Kristo mransom no mo baako ene se obedo wotamfo wama na aduane edi enkuno enye se nsore foforo mate asia na brother William and mate wase brother Eli asidanka wo Nyankopɔn hyirawo every say watemase eda wase afemoma yenko yenhia dan baako ewo kai mu a ewo abokai bataan ene brother Rekeres ane yen hoho ewo honum monto asom ma yen bataan fo yen hoho wedi kan nie Onabarma Wilfred Corene akwa Church of Christ asafo Nyinaa yegidi se Nyinaa yegi Yesu di aje wona wonye Nyankopɔn ni na so bi no mo kan se won mo nko an wo benya nkwa na so obi age Kristo di Onabarma Winkle mesra otiemi yie pa ye betumi aka afri Twerɛ Kronkon mu nie Romans 12 Matthew 24:24 na Kristo atrofo na edifo atrofo besori wabɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne amamade a ebetumi abasɛ wabɛdaada wɔn a wayi wɔn mpo yɛwɔ Kristo atrofo wɔ hɔ sɛ de Twerɛ Kronkon sie Philipia mam no ba kompo wɔ ha Onabarma Winkle obɛda no waka akyerɛ m sɛ nyinaa gye Kristo di dabi yɛwɔ Kristo ahodoɔ wɔ yɛmmerɛ mu 2 Corinthians 11:4 na sɛ wobi ba bɛka Yesu foforo bi ho asɛm a yɛnkaayɛ ana monya honhom foforo a monyaayɛ ana asɛmpa foforo a monyeeɛ a mogye to mu ntam so awon Paul says obi ba bɛka Yesu foforo bi ho asɛm a yɛnkaayɛ ana se munya honhom foforo a munyaaye ana mogye asɛmpa foforo a monyeeɛ a enti yɛmmerɛ mu no yɛwɔ asɛmpa foforo wɔ hɔ Kristo foforo wɔ hɔ Yesu foforo bi wɔ hɔ atoro de yɛ no ɛnyɛ Kristo mapa wɔ Twerɛ Kronkon mu no ɛno nti ɛna wontumi mma menyinni awotema yɛ nyinaa yɛnyinni sɛ yɛ nyinaa yɛgye Yesu baako di yɛ nyinaa yɛgye Kristo baako di ɛyɛ no korɛ yɛwɔ Yesu ahodoɔ a wɔn mo hyɛ nipa so eti wɔkum wɔn nyɔnko nipa wɔn yɛ awudifoɔ na so Kristo wɔ mo Twerɛ Kronkron mu no mmara nsɛm no sɛ dɔ wo tamfo wɔbɛfam wɔ tamfo adeɛ na wɔn mpo na sɛ wɔbɛnya tɛbɛsia ahyɛ wɔn nan mu bio ɛne deɛ no kora Kristo no ɛkaayɛ Luke 6:35 ɔse na monam wɔ tamfo na monye yi na monfam wɔ deɛ ani ne biribi si wɔ na mo akatua yɛ bebree na mo ayɛ deɛ ɔwɔ sorosoro no ɛma ɛbɛsɔ no deɛ ɔyɛ ma boni ayɛfoɔ ne nipa bɔne na yɛne no kora Kristo no mmara nsɛm no sɛ yɛnyɛ papa yɛbɛnya akatua kɛseɛ firi ɔsoro yɛne no kora Kristo no mane da so bɛte ma so Onabarma Winkle yɛnkɔ hyia dan foforɔ nso wɔ Laguna yɛne brother Rudy Alamares ɔmo ahoma no so monto aso ma yɛne brother Daniel yɛwɔ hɔ wɔ ha no nuaba yana ɛpɛsɛ mebisa sɛ ade nti na yɛ bɔne sɛ wɔn a wɔnyɛ wasafo ma no
one more afade. Only about what concert for from my audio your whole crown at the adaka wa be see wenim. Now what do I for the egg say? So almost the almost one adaka no more than nam neso Twerɛ Kronkon akwansin tisa. Twerɛ Kronkon dio obe ba for the bakwa adaka no. Obe free one pema kwa kuye free say. Say what the adaka no kwesi ndipa n'animu a. Obe na enye ne pe ebeye nhye 2 Corinthians 9:7 said it will be a resusu na kuma mu no ama enya mememfe ana wo hye mu said ye wote n'animu ma no na Nyankopɔn dɔ no nti eni kwase ye hye wo bi eni kwase ye yiri wo bi eni kwase ye mememfe onam wo be ma said wo susu yete and Tete Christopher no abreso no one obey into one the obefri one pem into one and obesore yakwa daka no akwa yankin kan makro ngomati dumienu anchemodi ana baako na Yesu kotena sika daka no anim ohwe said ye nkrofo no de sika regu daka no mu na woba okunafo hiani bi enso na woba kunafo hiani bi enso bae na wode kapre ba mienu a beye kapre begu mu enti dia Kristo ye no se na wote adaka no ho na enipa akwa adaka no ho de wonanto boa kogum anya se bia Kristo akofa adaka no ena ode kwakoma wona woni ntoboa da bi eno ye nsem foforo na mom wona be ma won mo no wona pese ba afode na bekwa adaka no ho nti Kristo ate won mo no wo hwe won mo kire se wona no wodi sika begu adaka no mu no na adaka no si faako nti wa wo pese wo ba be ba afode no aba adaka no ho aba be yi wa afode batum abse wo de adaka no kosi afoforo animu a pampa so ba ba afode akura na obegura animu asinti obeyi so wanye ne mbegu yase enti ye muno de obeyi ntoboa no obefiri wankasa opema kwa adaka no ho nanso wana ya cheche Awurade mmransem ne pe wana wasafu mu nkuwa na ewo ho kwanse bekwa adaka no nchen efise ntoboa no awose ya da kronkron efise de bekwa kodi dwuma awa Awurade adwuma yemo wose efiri kronkron be ni kwanse ko chacha boade eni kwanse chacha na nsanom bia na wonya uzika firiye edipa bi sa ne kwanse worom na ba afode yem ede kwa Nyankopɔn adwuma nti asafo mu no wonnim nipa no a wahwe bakwa kwaji wo bi a wonfiri Nyankopɔn anabi okonam kwan pa okwan bone bi no wonya sika na mabusa meti dunum chemu wotwe Proverbs 8:15 ase abonefo afode ye Awurade achiwade sa abonefo afode ye Awurade achiwade a abonefo afode ye Awurade achiwade abonefo afode ye Awurade achiwade dia wonye nti se de be ye nipa enya bone bio no Yamaye hunu se ana ye de nka bode be bobo ho se ye nye wona wonye nuan mo wasafu mu no ensem gidie every say ye nye ne pa ba ko nsem mo afode a nya chacha wo bo no wonya wo dada wonya ko nipa wo bokro no a ye chiwade na yenye ntobo enfi wona wonye nuanom nchen wa gidie mo bia no mo ye bibi etie wo Nyankopɔn ne president Nyankopɔn Nyankopɔn shira yenko na gross occidental brother Dami Dimowalo ane ye no ho afimo ye shasi na ye nyina ye ni mi se yabra bomu no ye wono ma bebre esisi o yabra bomu no ma pinu an esisi ne no kire se Nyankopɔn obotae bi ne chiche bi mayenana oni aba mari enkire pefe sa adentira
Arisanya nyoma esi wa brabo mu nyinaa no na eye de Onyankopɔn ahyehyɛ ama yɛn. Na adanseɛ baako pɛ ɛwɔ mu ne sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ bedi ewu. Na so yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma wɔn di ewu. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no ma wɔn edi afoforo ewu. Awudi sɛm no deɛ wɔ baabi a o, awudie no wɔ baabi a, ɔko no wɔ baabi a, nipa dodoɔ no anya ahomeka. Deɛ yɛbɛka sɛ Nyankopɔn hyehyɛ yɛ daabi. Every say 1 Corinthians 14, Momma yɛnkan. Adanseɛ wɔ Nyankopɔn daa no adi wɔn nkyɛmu aduasa mmiɛnsa. Ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn nyɛ sakasakaeɛ Nyankopɔn. Na ɛma wɔn asomdwoeɛ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛte ahotefoɔ asafo nyinaa mu no. Nyankopɔn nyɛ wɔn no na ɔde ɛyɛ sakasakaeɛ Nyankopɔn mmom baabi biara sakasakaeɛ wɔ no nyɛ Nyankopɔn adwuma ne no. Na ehia sɛ yɛhwehwɛ mu na yɛhunu. Ɛdeɛ na Twerɛ Kronkron no ɛka. Na deɛ sakasakaeɛ ne basabasayɛ wɔ no. Momma yɛnkan James 3:16. Na deɛ nitanes asum deɛ nitane mansotwe wɔ no ɛhɔ na sakasakaeɛ na ɛwosom nyinaa afiri. Saa nyansa nyinaa afiri soro ɛfiri fam. Ahomone ne wɔkra deɛ afiri ahomone. Confucius anasakasakaeɛ nyɛ Nyankopɔn adwene ɛfiri bɔnsam ɛfiri Satan ɛfiri Nyankopɔn tamfo a edi kan. Na kra wo mo no sɛ wiase yɛte mo no ma mere na esisi wɔ yabrabɔ mu. Nneɛma wei nneɛma ɛho hia nneɛma ɛho hia yɛde mfa so ba no deɛ mfa fa so ma woni aba mareye. Mepɛ sɛ wotie no yie pa wotie dɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo no yie. Ahuntasɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ wɔ Nyankopɔn ama yɛn tumi. Wama yɛn tumi a de bɛyi papa ne bɔne. Na Nyankopɔn abɔde nyinaa mu no. Kesa abɔfoɔ, cherubim, seraphs, ɛne nipa. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛte ase yɛwɔ saa tumi ne sɛ yɛbɛdwene. Na sɛ yɛnya yɛn kasa. Na obi biara ɔwɔ ne obi biara Nyankopɔn ma obi biara fa ahodie. Ɔma yɛ fa ahodie si yɛnyi die. Yɛpɛ nyi die yɛpɛ. Na wɔn mo ne sɛ wɔ Nyankopɔn ma yɛ kwan sɛ yɛnyɛ die yɛpɛ. Nanso ɔpɛ sɛ yɛfiri yɛ yɛpɛ mu nyɛ papa na nyɛ nhyɛ. Ɛfiri sɛ kɔba ne saa ɛkɔyɛ nhyɛ a yɛbɛyɛ sɛ robot no. Onyankopɔn betumi ahyɛ yɛn. Na sɛ bia na wɔn nso pɛ sɛ bɛgye di sɛ na bɛyɛ sɛ bɛyɛ sɛ robot no gye sɛ dwumadie na pusu wansa na watumi akenya wɔ ho. Ɛba saa na wonni saa nigye ne mpo sɛ wobɛyi ne yɛ wopɛ. Nhwɛsoɔ baako pɛ ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ no ɛyɛ wɔn mu deɛ wopɛ. Wɔn kwa na nyinaa mu dɔfoɔ hɔ na apɛ no wukunu ne wɔ yere. Ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn na bɛyi na ma no yɛ robot a wɔn ntumi nyi deɛ wopɛ. Na wobɛyere wɔ bi sɛ wɔnɔ wɔ abere a wonɔ no wɔ. Ebi aka sɛ wei deɛ mennɔ no ɛnti a wɔpɛ nipa foforɔ asɛm no. Te sɛ ebia nipa no ɛbɛn wɔ w'ani gye ɛte sɛ na wiase no da so gyina ne nan so no. Na sɛ wodɔ obi a ɔfe n'ano a wɔmmerɛ. Na sɛ wodɔ obi a wobɛtumi afe n'ano nipa no wodɔ ne kora ne ho ehwam na wɔmpɛ sɛ ɔbɛfe n'ano a
Ɛyere wa wo mpɛmɛ ka nwum bi. Wana wɔdɔ wɔn ho no sɛ wɔfe wɔn ho ano asɛ wiase na asɔre agyina. Sɛ ne wɔn mu hunu ne ɛkɔ so wiase na asɔre agyina. Sɛ Nyankopɔn akyɛde yɛ kɛseɛ ɛyɛ de yɛpɛ sɛ yɛyie. Tumi a yɛwɔ ɛne ɔkwan yɛwɔ sɛ yɛbɛyi. Yɛwɔ ho kwan sɛ yɛbɛyi. Yɛbɛyi deɛ yɛpɛ bikolanafo apɛnuane ɛhyehyɛ paa na ma wɔn mu su. Na so yɛwɔ baabi nso wɔ hɔ no ma wɔn mo mpɛ mako aduane. Yɛwɔ hia ne yɛ deɛ nkyene wɔ mu hɔ. Ɛno nti sɛ buu no wɔyi de yɛnam hyetɔ no ɛdɛ ɔhu sɛ ɛdɛ. Nnuane a wɔa mu wano a ɛdɛ. Ebinom eti upo a wɔn a aduane no wotumi didi nya apɔmuden sɛ nipa ɛne gye wɔn akoma mu ɛre nyera bio. Bahuna na wɔn sɛ wɔhyɛ wɔ Nyankopɔn bɔ. Sɛ wɔpɛ sɛ wohunu sɛ medɔ ne yɛ ɔdɔkan abue mu akoma mu. Na wɔn mfoni ne nko a ɛna ɛwɔ hɔ. Ɛti wodɔ obi a wɔbɛtɔ nnwom koraa ma ne nte sɛ ɛfiri sɛ ɛyɛ wakoma so wadeɛ. Sɛ wonnɔ nipa no a ɛbɛyɛ dene sɛ wɔbɛtɔ dwuma ma no. Ɛno nti anigye bi a anim sɛ wɔbɛtena ase abra wo ni fa ahodie. Wɔ Nyankopɔn fa ahodie a wɔde ama yɛ ne yɛ deɛ nipa yɛnyi. Ɛso nipa sɛɛ no nipa akɔyi bɔne ni kwan sɛ nkɔ wɔyie. Nti na nipa no mu shabu cocaine ne nubɔne ahodoɔ. Ɔyɛ no ma w'ani mpo na. Na binom bisa sɛ adɛn nti na saa nnɔma yi ɛɛsie. Yɛyɛ Nyankopɔn hyehyɛ. Yɛyɛ Nyankopɔn hyehyɛ. Deɛ ɛwɔ mu no sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ atamfo kɛseɛ bi a wɔdwene ne mma ho bɔne. Nti abrɛ nyina mɔma yɛnyi deɛ wɔtwɛ no wɔ 1 Thessalonians 5:21. Brother Daniel. Ma nso ade nyinaa hwɛ. Ma nso deɛ yɛ no mu den. Munkyiri bɔne nyinaa, munkyiri bɔne su nyinaa. Ano ne no. Ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ yɛyɛ anuanom deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ bɛyi deɛ ɛyɛ papa na afei. Momma yɛnya ne bɔne su nyinaa sɛ nipa bɛtumi a yɛn nso momma yɛntumi nyɛ. Yɛnyi yɛn ho firi bɔne su nyinaa mu na afei. Wote wiase tokuro baabi a yɛdeɛ wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ de Nyankopɔn asɛm no si. Ɛne da so no sɛ wate ano yie no wase. Ane mate aseɛ asedanka wɔ Nyankopɔn yɛma wakɔ aba. Yɛda wase. Te yɛfiri ne gross accident a deɛ ɔma yɛnkɔ a pallet pampanga yɛne brother atɔ bias ne yɛne hɔhoɔ.
Na sedanka wo Nyankopɔn sɛ na manya akwanya pa foforo. Ɛnam watumi abetie Nyankopɔn asɛm pilot ha ne yɛ hɔ bi opɛ so bisa brother Eli ne nsɛmmisa. Yɛn hɔ ni opɛ so bisa ne nsɛmmisa brother Brian Billion Campbell. Ɔkɔ born again asɔre onia bisa wo nsɛmmisa. Mepɛ sɛ mebisa sɛ wo de wo nsa gu nkurɔfoɔ so ayɛ no kora na. Na sɛ wɔsɔfo no nya tene ne nsa gu nso a wɔyɛ adeɛ nyinaa bɛkɔ ana. Wakoma so adeɛ bɛyɛ hɔ ana. Onuya woni masɔfo wɔn de wɔn nsa gu nkurɔfoɔ so egyina nsa ko a yɛde bɛgu so. Wɔn a yɛhwɛ wɔn sɛ wɔn ɛmfa wɔn ntene wɔn nsa ɛwɔ nipa so ne wɔn wɔn nsa ho teɛ. Na da ni mu nsa nhwie mu gya nwu nsa na da wɔn nyɔnko nipa yɛn ne nsa wɔn Nyankopɔn sɛ yɛntene no nipa so. Sɛ asomafoɔ ne nsa. Na so nsa bɔkorɔ no. Ensa aseso eniyoma ye chiwade mu na awia wo betena wo nsa awo wo nyonko nipa so de saboni yatena wo nsa wo won so wa mu de obone kura gu won mo ho fi Momma yɛnkan 1 Timothy 5:22 emfa wo nsa ngu obi so ntem nanso emfa wo ho emfra ebinom bone mu sie wo ho kron Timothy wo ho kwasa nkɔde ne nsa gu nkurɔfoɔ so nanso wamfiti prako panye. Amfa ho mfra bi no mobɔne sie wo ho kron de ɔde ne nsa bɛgu so no de ɔbɛtene ne nsa wɔ so wɔsa ne ho te. Hwɛsɛ ni mu sɛ wɔsɔfo no de ne nsa bɛgu so ne ho te ana ne nsa ho te ana. Brother Ryan woni nsa ngusuo no asomafo ne gyaeyo. Na wɔn yɛ mfitiase na so bra Kristo eja wo na ti wɔn mu anya bi yɛn mu yɛ Kristo mfitiase de mo ba akonte bra asomafo na abrɛ so ba yɛn kanka Paul abrɛ so wɔn mu amfa saa na ma na anya adwuma bi o ensa ngusuo no kora wɔ mu no sɛ ɔka kyerɛ Timothy sɛ ma na mfa ne sɛ ngo biara so prɛkɔpɛ every say anhwɛ na afoforo bɔne agu ho fi ɛrete Paul abrɛ so bi no mo yɛ ade yɛ mfa ne nsa ngu wɔn mo so. Awusabra won gidie nyini ko na nim duru honhom famu ne ma no wankyerɛ wɔn honam famu ne ma bio honhom nsɛm yɛnkan Matthew 5:23 1 Timothy 5:23 ase enom nsuo bio nsuo nku bio oyefunu nti Timothy ɔyɛ Paul sɔfo na Timothy oyefunu yade nti Paul ansa na yade wakasa no mo nsa kakra ne nsuo kakra na oyefunu ne begyae wantene nsa won nsota afa ne nsa ngu ne so sɛ bia obɛyɛ nsɛnkyerɛnne asa yade da bi ɛsɛ weyɛ mmere mu no asomafo no som adwuma no wɔn anya saa no ma ne bi wɔn amfa nsa ngu obi aso nsa ngusuo 1 Timothy 5:20 2 Timothy 4:20 I say Erasto ka Corinto na meja Trofimo wo Mileto na oyare wantene nse ngu ne so after Paul no mu aka so Momma yenyae Kristo fiti asebie nkyerɛkyerɛ no Hebrews 6:1-2 adonti yebeja Kristo enti Momma yɛmfa fiti asebie nkyerɛkyerɛ fa Kristo ho no ntontwene na yɛmpere nkɔ de ɛyɛ pɛ no mu na yɛmfa nnwuma funu mu adwene sakyera na Nyankopɔn ho gidie ne yɛsuba ahodoɔ ne nkyerɛkyerɛ ne nsangusuo ne ewufuo sɔreɛ ne daa atemmu ahodoɔ anto fapem bio nsangusuo na odi gu ewufuo so no yenyan ne nyinaa hɔ afsɛ yɛpere akoyɛ ne sɛ de yɛpere akoyɛ ne Momma yɛmpere nkɔyɛ ne Kristo mmara nsɛm no etumpɔn enya homa enye dua ma yɛnko a benya ne yɛ ne fra ewufuo mu
every say your bonnet. Timothy we Paul nyane ne bio wa owu abese nyane bi owu abenya bi owu abenya bi owu abenya ne bio nti onua se ye wo honam fam nyoma mom every say obi o wasasaboro na wawu no nyane no owu anu wanyane no owu anu wanyane asa wo ma na adeso na ya bebere dodo se do krese wo de wo setne wana watena wo se wo nipa funusu nipa bi funusu a obenyane nyano kore sa na tia anka yarefo bi wo hon banko mungu e bi no mo ma wo no mo anyinyini omo wonte hwewa won mo wasasaboro nti wudi mfie mpemienu a wofiri se wungu wo mre ho se wo wonte hwewa no wo mre na asomafo na Awurade Yesu Kristo wa kyerɛkyerɛ won se won fanya adwuma no yɛmpre gidie ni anko gidie ni mukan na wode hia de ma honhom faw ne sine pedua na se honam dua no de abesa wo ya de wa na mom de wode dan kon bebre wo no na Onyankopɔn pese won honhom fam atumpo ntie ya de wo hia se be kora honhom na bɔ ho ban okra ne honhom Momma yɛnkan Third John yebehuna kan ni Third John 1 verse 2 to 3 adofo ebompa yesa de nyina mu ensimu yie na nya hoɔdene sɛde esi wo kra yie no na emra nsɛm edi kan ni enya rekyekyere Nyankopɔn honhom ayo kra no ase adofo ebompa yesa ensimu yie ensim ebompa yesa de nyina mu ensimu yie na nya hoɔdene sɛde esi wo kra yie no Matthew ngoma ase Matthew 10:28 na munsuro wo na wokum honam na wontumi nkum okra na mo musuro de obetumi akum na wasɛ okra no won honam dua hu wa honam ama ne hunu kuro mu suro wo Nyankopɔn na ruse wo Nyankopɔn betumi akum ye nipedua na ye nakra wo jamu anti Kristo ka sɛ munsuro wo na wokum honam na wontumi nkum okra na mo Monso de obetumi ase wakra ne honam amane hunu kuro nti wakra no de awe hia we Nyankopɔn peace ne pedua nti wo bisa se ensa ngusuwe eya na ye wo homa ne pedua na bibiara ne wo hia sene de atiye mu ne aye ne kra nti asomafo no abros no wono manfa wono madwene ni ayaresa awofu anya ne o manfa wo madwene ni akire bia bisa de awe hia wo mo kan wo asam no ye okra no ho ban bo omo bo okra no ho ban kopam da Awurade Yesu beba e na kra ebe kum no na ye ne asomafo no trimpo yire se wate ase da wase bebre brother Eli ma wakwa aba da wase na brother Eli na ya hoho nyina ebio da Awurade ase se wa ma ye na kwenya pa foforo se de ebe ya abre ni abro nyina no ye be san ehie mu bio ne yesua Nyankopɔn tene ne nsɛm ebio o meka ye no ho awo Tete Atempɔn ne Wiase gyina Twerɛ Kronkon Adesua ne mu Nsɛmmisa mrem ebio asedanka wo Nyankopɔn asedanka wo Nyankopɔn se ne sa tumi aka kwenya pei de di kan obi biara ye to nsa frɛ no na fonom ahoho ye mpa ye bɔ ne se ye da Nyankopɔn so ma na adom ne na ye mu ye nsom so sra wo Nyankopɔn se anya mo akoma so ade pa mamo de di se ne nyina besi
Momma yɛna wo Nyankopɔn ase wɔ mpaebɔ mu. Momma yɛna yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn agya twede yɛn mpɔ. Ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Ebi o yɛda wo ase. Sɛ wokyerɛkyerɛ yɛn. Sɛ wokyerɛkyerɛ. Wɔtene ne nsɛm wɔ yɛn adwene mu. Wɔtene ne nsɛm a ɛma yɛn asomdwoe ne anisɔ. Dahil sa iyong mga salita. Ama, Na maraming salamat po. ankanka wopenti agya yɛda wo ase bebree. Agya yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnyina bɛtumi ato wo so abɔ aseda afɔdeɛ ma wo Nyankopɔn. Na yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn yɔnko nnipa a wɔdi dwumadie akyi. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn nya ɔhome ma wɔ n'akra. Na yɛsrɛ wo sɛ frɛ wɔn nso na wɔn nte botaeɛ nkyɛ yɛte ase wɔ asase so. Sɛ wɔammɔ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ deɛ ɛyɛ wo pɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn asɛdeɛ bi sɛ yɛmfa mmɛyɛ adwuma. Ma yɛn ɛni yɛn mu kan nkɔ adwenesakyerɛ mu na yɛne wo ntumi ɛni sɛ wɔso bi wɔ ade biara a yɛfa mu wɔ mmerɛ yi mu. Yama ne hunu nyinaa, ɔtaa nyinaa, adeɛ biara a yɛsuro wɔ wiase nyinaa ma ne ntwa mu nkɔ. Na yɛgye di sɛ yɛyɛ sɛti ma wɔ wo deɛ anigye bɛhyɛ yɛn mu nyinaa nan mu ama yɛn. Yɛn mpaebɔ ne saa bere nyinaa ka yɛn ho, bɔ yɛn nyinaa ho ban. Yɛgyae yɛn akoma mu dadwene nyinaa to wo so. Yɛsrɛ wo hyira yɔnko nnipa a wɔanom aboa ama nipa dodoɔ no aba tenenee mu. Yɛda wo ase wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and ever. Momma yɛn nyinaa yɛn nsa nka daa nkwa dɔ afiri n'Agya a ɔwɔ soro. Da adom ayaresa ne nkwagye afiri n'Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron ma yɔnkoyɛ. Ɛne yɛ akoma mu hene daa sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen. Yɛretɔ nsa frɛ mo bio aba Tete Atempɔn no asubɔ nkyerɛkyerɛ ase na Awurade mmara nsɛm Adesua. Sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ Ɔpenimma bosome da ɛtɔ so nsia FILIPINO ne aduonu baako doɔda anɔpa nondu baako. Ɛne da soɔ no sɛ mɔbɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛntwe yɛn akoma mu. Sabayang pinagpala ng isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y binabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin.
DWUMADIE.